Wodin na mafrɛ Oba kukodru form of Nyansafo Nyakukodru Nshebe kumwa na nifa Wodie kuko wani mwa Right, abusuafo for me church obi am yin ehwa kwaba e Baba Grace TV so we just twedi ampo nyankro pantom obia ehwo yen abusua yeguzu atin konwa so edura bia obi zi kwabna that lumba nsem ya dose won cancer foforo abusua we dey mesre be company for one na won ka masem say fini aba na yedi eno ya asemo a etwago ye man Ghana ya ade esa no enipa epem nsem ati na ofem wafutu e de abobra ma bibia akoso e de ama won abusua na yenka bi nhye menchai ena keke fosu afi kofinti enipa mpempem ena bre ma me Akosua Serwaa fosu that lumba eyere ebedru Ghana no o ina akwakochi na sense ya putupu ya de akwakochi ama me Akosua Serwaa Evangelist na Asamoah Evangelist na Asamoah mabodi na mafro nti mebe nya kokodro ehwe benkuma na nifa ti wodi akokọ wani mu a ene wono so akọchia ye ma me Akosua Serwaa na busi okodru fi ho no na chese nika areho na abade na emusi usi tire ma medre eto nyom de share ni kran ka chere ne se nyame bekasa ma na e chere ne se o bompa e kwa ya tarnish na busua this one ense o ka chere kran ti be Evangelist ko ju on ensem bebre na ekoso to the busua yenko ho na yenko hwe kakramra very emotional nso afedu ba bi na wo hwe ye ma me Akosua Serwaa na waye din na do ba ko pagya na nsa de hwe so ense o hwe wo kese no a Evangelist na Asamoah de trosem tunofo abra ni mo aye den wo trosem na obabunu Maria mo nsensem na de bambu be kan bi de kire ma me se nyame na be kire enti embo nhwe bonkuma na nifa onya hokodo no nkonkon ni mo a ensem bebre na course de me pese me kasa be wa yenko de go hwe be mrai ba de aka be betu e wase busua na ye de asom Wodin na mafrɛ Oba kukodru form of Nyansafo Nyakukodru Nshebe kumwa na nifa Wodie kuko wani mwa Mesema mpabai na mina mipa wachiri domo Sanya midi mosa chino Sara na midi wachiri Mirinya wo Mirim power Makame wontam se Mianka sana mebua Inti mempa bae Radisi wanu na bo wachiri domo Sanya wodi mosa chino Sara na wodi wachi Eradika o mama Amen. So one day when ya woda what's no was okay Philippians chapter 1 verse 6 was you will fit in my pastor. Na after a bra a buffalo call me. The cock say a radio who brass suits. I'm a really so. I see you more than me. I better be walking up. See what you have. So free German don't racket now 1 year 1 month and now celebrate na yakuma pani and you know what the protecting and then catch yes amen and yellow you put in have been said amen I'm sure what's going to na the would you fitting and ready be you yes na me dey ma catch me and say obi bia wonim dey no kreda na obi Jessica say o Daniel nyame ni abusua nti dia course ebra Evangelist na Asamoah gospel musician kese ba kwa oka kesefo ho Ghana ha ekoye maame Akosua Serwaa fosu nchen ne dey ya na akoye chere nre e dey radi asem koma no osan eto nyom
ɛde ɛkanya yɛ maame ne sunsun ne kra ɛka kyerɛ ne sɛ ɛmo wɔ mu no nyame ka ne ho ɛna ɛde aba bɛsom na sɛ ɔsɛ that lumba yie ne kɔɔ so no bebree na obusa sɛ yɛanhyɛ dɛ ɛho nnwomtofoɔ dodoɔ no awɔ aseɛ ɔsɛ nnwomtofoɔ ɛkɔɛ nsa na ɛkyampɔn da na abɔ agye da costa brother sami nnwomtofoɔ no ɔmo nhyɛ da nnɔɔso saa I stand to be corrected anyway but nnwomtofoɔ no na ayɛ kɔ ɛyie na sena na ɔmo nnɔɔso na bebree na ebusa sɛ te Ghana nnwomtofoɔ dodoɔ no awɔ nyefa because na ɛde lumba si to nnwom ɛma ne din hyɛ Ghana mmarima nyinaa deɛ na yɛ gyidie sɛ ɛyie ne kɔ so a Ghana nnwomtofoɔ akɛsefoɔ nyinaa ɛfiri na amakye dede so Pa Thomas yɛada lumba kwan no bɔ agyabi te ase ɔmo nyinaa bɛkɔ sɛ akɔdeɛ ɔkyeame kwame kɔdwantwi ɔmo nyinaa yɛn ho ɔmo hɔ ɛna ɛba gospel no koraa na ɔmo akyɛ no wɔm sɛ yɛada lumba nso akyɛ wɔn nnwonto mu sɛ daughters of glorious Jesus Mark Abraham ɔmo nyinaa mama Esther nom kyɛ sɛ Esther Nyamekyɛ Reverend Hannah Mafo ɔmo nyinaa yɛn ho ɔmo ayi n'ase nti amanfoɔ koraa busa sɛ ɛna yɛm sɛ biribi tɔkye ma ɛwɔ baabi na yɛm sɛ daughters of glorious Jesus koraa deɛ na wɔtwe atwam yɛ a ɛna wɔkɔkye ayɛ maame yɛ nnura kofi nti nso ɛkɔyɛ ɔne keke fo so kɔyɛ nɛ Evangelist na Asamoah ɔno nso akɔ na sɛ ne nyinaa ɛkɔ akɔwie sɛ sɛdeɛ na nneɛma esi kɔ so na ɛyi ɛkɔɔ so naano no na dodoɔ no a na ɔmo bɔ nyɛ so ɔmo benya na nkanto waseɛ ɛbaa ma ɛfa ne nyinaa aka bom mama me akɔso Serwaa ne lumba broni bɛka sɛ ɔmo kyerɛ krataa no sɛ immediate family ɔmo nyinaa ka ho bi ɛma yie ne kɔ so a megye yie pa sɛ nkɛ bɛyɛ ka bɛhwɛ paa akyɛn deɛ ɛkɔɔ so no nso agya wobɛyɛ ne dɛ deɛ ɔde na deɛ ɔde bonkum na akyire nti na mu a na kɔɔ so saa no and wohwɛ berɛ a Evangelist na Asamoah kɔɔ yɛ maame akɔso Serwaa nkyɛn a ɔse maame no ayɛ adeɛ paa ɛsiane sɛ ɛberɛ a ɔne ne kunu wɔ akɔntom na ne kunu baa Ghana na ne nyinaa mu ne kunu yɛ sɛbi maame yɛ din wammɔwa ɛsiane sɛ ne kunu yɛ nnwontoni kɛseɛ kyena nko yɛ no ɔman atim dwontoni anaasɛ obi a ɔgye din ho asɛm baa yɛtu ne srɛ ne abasa yame ampata koraa ne kɔdum nipa no agya na maame no yɛ din sɛ dɔ a medɔ me kunu nti wodeɛ deɛ ɛbɛkɔ so bia mɛyɛ din ayɛ ɔdeɛ nyame bɛyɛ no Evangelist na Asamoah asɛm na ɔka yɛwɔkyerɛ sɛ maame no ayɛ adeɛ pa no nyame nhyira no na ɔsɛ da biaa ɔbɔ mpaeɛ ma no abusua ɔnsɛ ne nnwom no dɔɔso ɔtoo baako de maa no yɛtee no yɛa nnwom a ɔtoo ama no nyinaa ne sɛ nyame abɔ ne din na wafrɛ no nti ma wɔnhwɛ benkum anaa nifa ɔde wɔnyɛ gyidie no nkɔnkɔ n'anim a ɛma wɔn mpa aba da na sɛdeɛ ɔdi Mose akyi no saa na ɔbɛdi ɔno nso akyi ɛna abusua ɔrekasa wi ɔde ka ho biom sɛ asɛm wei ɛsɛ asɛm a ɛwɔ court a appeal aba mu nipa bi a Evangelist na Asamoah no ho asɛm no sɛ nyinaa yɛte madaroma nipa bi a ɔde tumi bɛhyɛ ne nsam na ebia ɔnim no kora ɛwɔ mu na ɔnka na ɔbɛgye sika sɛ ɔdane nneɛma deɛ ɔsɛ ɔbɔ mpaeɛ paa sɛ nyame ɛne nipa korɔ ani nti we are in for a very long ride agya yɛde yɛ so nkra yɛkɔ mu deɛ ɛbɛtɔ fam bia ɛba a na yɛde abɛsom na yɛsrɛ nyame sɛ wɔnom yɛ nyinaa nte aseɛ ɛne nkabɔ mu na yɛntumi ɛnka mo ma yɛ man Ghana ɛntu mpɔn that don't buy nyame deɛ a ɛsɛ bi asɛm na aba obiara ne sɛ ɔsi te aseɛ fa obiara na adwene kyerɛ nti obiara tumi kyerɛ no adwene nanso obusua mesrɛ nyinaa yɛwɔ ho kwan sɛ bi me akwada yɛ kura mo ho kwan sɛ mekyerɛ ma adwene nanso ayɛ a na nyɛ ntɔkwa ɛnyɛ bufuo nyinaa yɛmfa ɔdɔ san sɛ we all agree to disagree ne yɛsrɛ me deɛ bia meka srɛ mpanyimfoɔ sɛ ɔma yie ntɔ yie na deɛ sɛ fata obiara no obiara nsanka na obiara ne delay mu ɛkɔba saa na pɛpɛpɛ yɛyɛ adwuma a obiara ne mmiri wɔ bi na akɔfa ɔhaw ne amanneɛ bi aba menim sɛ Ghana mpanyimfoɔ ɛbɛtie na ɔma yɛ ne yie mu nti wei kura wo sɛ ka wɔbɛkyerɛ mpanyimfoɔ sɛ asɛm no ɛda wo saa no ɛnyɛ sɛ bia obiara ni kamafoɔ obiara wɔ kamafoɔ ɛde wɔn a na wɔn ayɛ din yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so no ɛna ɛdɔɔso bɛrɛ maame bɛduru Ghana yɛho deɛ ɛkɔ so from Accra Kotoka Airport International Airport ɛbɛduru Kumasi Ken Prempeh International Airport ɛna deɛ ɛsisi nyinaa no menim sɛ mpanyimfoɔ hwɛ yɛ a wɔbɛhu no anamɔ ɛsɛ fata sɛ wɔn tu sɛ biribiara bɛyɛ asomdwie na obiara bɛte ne ho ase ama yɛaka bom ama yɛ man Ghana tu mpɔ ne bɛkɔba sɛ bia nneɛma bi kɔyɛ nneɛma bi ama nneɛma akɔ ha adwene deɛ a ebia na amate yɛsrɛ mpanyimfoɔ wɔma yɛnyɛ gyidie ɛwɔ yɛ man mu bi meda ase sɛ wogye berɛ na wohwɛ me medin ɛde kɔb na wosu kae sɛ nnwumakuo bi adaroma ne bɔ me kyidɔm ne adɔnten ɛma mede dwumadie ɛbrɛ wo abusua dwumakuo yɛdi kan yɛ Obi Trading Enterprise wɔ Kumasi South Central Junction ɛfa ne ntaade papa mpɔpɔ papa ne perfume papa deɛ mesrɛ ɛhɔ na ɛsɛ obi ade n'ani kyerɛ na ɔkɔgye bie mesrɛ Kumasi South Central Junction ɔwɔ ataade papa hyɛ ɔpɛ perfume papa egu ho ɛne mpɔpɔ papa akɔyɛ mmabaawa na ɛyɛ adwuma hɔ no so ɔmo nim te ɔmo de ahobrɛase yɛbɛgye wo fɛ so ɔmo namba na ɛtwa gu ɛwɔ screen so no difa no frɛ ɔmo na biribi ankɔ yi ɛmfa ma asomdwie kwan so
Afei abusua meka for Better Grace Financial Services at the amount Ghana for more America at the Ghana for more Canada. A fun insurance once and some afei financial assistance the any Better Grace Financial Services and doing here services BT life insurance, college funding, long-term care, legacy strategies, retirement strategies, business strategies, and afei disability insurance there. Baby also doing it a Better Grace Financial Services. Or Henry Dinakusi, the diner on a coffee by at the Better Grace Financial Services. The Ghana for more America and the Ghana for more Canada. The Modi and the Better Grace Financial Services. Ebinzu a uni America na Canada biem. They will okra hon krata o ejapade o usi esika o se fata. So the Better Grace Financial Services etu anamo. Ono usi esika ko hom gym na ekoba se ohi esika. Wetam sika boom di amawa etu bia na so tax free. Wetam sika boom e di amawa. Mr. Mekaman da sumina so no so di juma na how ne amani bi ba na bibi nti untimi nya adwuma bi mu a. Ombehwa akopim so be nyame dia. Omahwa o manso akopim so be wisu apon college bi. Na fe watimi atumpompa. Nti umpewe e di na ope. Fa number no etwa guna na Better Grace entwetwe enkomo. We intermediary financial group. Yo makwada do sikasem e want to you. Nti ombehwe se bibia bekoso kama e di ama na bibia ewiye. E di ama so ntwe kwan. So we di the company also. But that's all je be share me subscribe mame. Na share. Be pam ye be share. Yamenka.